ya kire me se afuo no enye class peters ne de yen na ye de ye papa wu ejapade ode amaye wawele amaye no omfiri so na enam se kede DC ene ni nua aye frɛ no Robert Dogbe no omodwen so omo ye NDC mpanifo nti abanya mapa wa nnum tumi ebeka ye nya hye se ni ne wofa asefo ne nua nu kwatuo ede nam abenum koba ye kokede ne ye koye complainer omumia wa fanfidi akosi abenum akotu gold nti yesra IGP say de kede police chebi ene asaman kese omo jajan no nti yesra ne se omeka mi mayen sa yen ni pe yayi ye begina aboye japade ho ban a free nay ekosi 31st October lemfa say tawachi promo yenyi mumu yeda so gina mwachi ahan enti se wo send this ka be bro $50 £50 €50 so a lemfa say obeche 1% cashback wo send the next can so abeto account sim into the obey ni call Google Play Store iOS ne ko download lemfa your first time I use promo code we Polino POLEENO ne kai say lemfa there you be surprise all the time now send this car ekofia within minutes na edru abusuafo enchen lemfa so betimi asend this car akọ abusuafo enchen abra eni kwan say uload lemfa wallet no obetimi asend straight from your bank na ode ekọ abusuafo ana say adofo enchen into download the lemfa na kai say tawachi promo no it dash ginem from now to 31st of October 1% send this car ne didi ho ompewe na opede me pese IGP ete asemi na obaye moa if say ensema ekoso wo kede nkwantanan ha no tan mayen Adansi Awusi abusua ni nyina ne se ye papa Adansi Awusi oye berema obetena ase bobra aye japade afuo 64 acres one yen na ye eho na ye twa mafuruma eho na ye wo yen ye soro ya ye do ansana yakofuom ansana yakoschool ye ne enum nyina na ye yefo na dum pempenso bi me betoa me school so me free secondary school me betoa so no na me ma me mo frɛ sɛ abrantie bi aba one mrofo bi aba sɛ omo be pɛ enwo a export akobrochire ntomu hia saa ya befo no na ye ma ne te ase sɛ afuo no ye nton enti enya de a ye beto ama no ye nim de esi yi sɛ papa ne fa akire de ono ye papa ko kan ekoye ye nim ye beba krom ha no de ye behu ane se owafuo ni so ye adwuma abere bia ye ba ye ne kokontokwa ankosi wi kosi se ye papa frim ye nim document a o ma ye wasase ne so ye nim hihye bi o mo ye ebesi ne eti ye papa frim ni ye se ye hwehwem na ye hu adeko pot ye koso e wo ne omontam na ye koto abranche bi ye frɛ no Steven Dogbe ono firi kwantana nkrom ha e wo afuo no Steven Dogbe yenya ye bopini no ko ni fie ko busa ne se ne chefa wasase no so ne de no ose ono ye papa ni hwe na mum class peters bi e na de asase na ma no se onhwe so ya kire me se afuo no enye class peters ne de yen na ye de ye papa wu ejapade ode amaye wawele amaye no omfiri so na enam se kede DC ene ni nua aye frɛ no Robert Dogbe no omodwen so omo ye NDC mpanifo nti abanya mapa wa nnum tumi ebeka ye nya hye ye nua bi kura atwamu a na wakɔ report ama keda police fo sɛ wabɛbɔ me wabɛka me wabɛtimi na a police fo nso dimirika na ɔma bɛfa no semi ne wofa asefo ne nua nu kwatuo ede nam abenum koba ye kokade ne ye koye complainer omumia wa fanfidi akosi abenum akotu gold asaya asase ne fa abeno fa mobiem me ankasa ma ye petition akoche bi commander ho say onipa ne de tuo tata yen wa tu asase ne so agudie osan hye no ye nima pepe kuta no to commander na ye mo osoma ase ya di fo fiche bi bai minim de ekoso osi ya di fo ne ntam ebe hwe asase no ka kire say omu samna na ye tu gold mu no ache na bone obi ya bone etimi ka se bone na che enti ye hwe chebi commander anka hwe ofra ye ko chebi ko tu yen ye fo se ye japade de ye betimi aboho ban na ye hwe ene afa basabasa ma
ade e be chi na 7 akọ report obi okede yenua ba enkrofo wa benum okoho omu kuratuo ni na de enu abe na okoka kire omu sa abe na omu nu omu nyaanya so be frɛ ni nua no mema ma ya ba ofrɛ ya mpa ye bi tuka afiri nkran ne oboase ne ade ye be duye no na omadwane afiri abenum efiri ho a police firi keda be fa ye nua ba ne se ono oba besi a onguta dade enguta hwe na kotrete mema na ekura na ade ne ade eye adwuma wafo nu mu no enti police watch no ye kotena ho no afiri anopa o ma ne bail keke o ma ne bail ye frɛ commander frɛ o se chebi order ne fiche bi above ono enti o mu ntimi ma ye nua no bail e ma wo dam oba besi a dam agya ne ma ho ma de ache abesi ne na de ekoso wo kwantanan no enu nti na ye ka asem ya kire IGP enye hye ye mu ade ni die kwan so ye de papa japade de wa no ye bo ho ban enti se IGP ansore na wa makede asaman kese eni chebifo anya o maduma sa police fo amasondu amma enkwantana nkrom ha ye de papa japade ye bo ho ban bibi ebesi no obi obeba ho bia na ye papa japade a ye ma obi emefa ne keke enko ko semi kasai onipa ba ko national security for ba krom ha ebe investigation omu busa ne se onim nipa okotu agudie wasase no so se ane ye frɛ nipa no George Amofa ai ma national security for fa 7 no de ne koye no odam besi ne adenti ya 7 akodi ntura to no so se ode dade ani tua ba ne so enye no kre ene sa George Amofa ne dam national security 7 dogbe no okotu gold e wasase no so no agreement be na course so papa ene agreement bia ni Steven Dogbe no ene ye papa ntem Steven Dogbe ni kire se one class Peters bia ono de mrofo bi ba amre bi se omo penwato ena me papa de ma omo se omo nye enwo nti omo be create email na me papa no wo mail wa benum ba mail ni ye old one eti mrofo no be renovate no ena na omo de ye ngo export edu mre bi no enwo na omo ye na omo nye ni yie omo frɛfrɛ mu ni ade nti ememrofo no lose interest ena omo kɔ na mrofo ne koya na class Peters ne pese o claim ye japade ense ne dia ono odi mrofo na anim no o claim onkuta document bia recently ya na me hu so okuta document bia ya choro 75,000 Ghana cedi e na watu ade ato ade ni nyina forever 64 acres with palm plantation including a mill yes 6 bedrooms with boys quarters wato no 75,000 Ghana cedis 10 bedrooms 10 bedrooms. 2009, time na me starting me tertiary school. And as I say me a shase. Be see ne size no 75,000 cedis and all the toy. And na one ma sa Steven Dogbe ne kwan. And na omu mienu aka bom. Atu agudie wasase man asase ne basa. And omu kura tuo. And na de me wi am the picture video a omu kura tuo na asase no so bi be ma mo na ma hwe. Ono ne wo fa ase no kura tuo nanim show. Ede namu krom ha ya report wa police se onye hwe ye de akoche bi so mu hu ye de akokede so mu hu ye de akwasama so mu hu but ade e chia de esa bia omo de na police station se ye mumu e na ye tutura se mo ha eti ye sra IGP omra ye mo a na omra me ka se mi bi ma ye asase ne de omo no omo wo so tami bi omo koso but ye so ye timi koso na ye koso a no mo de ntokwa e betake no mo de tuo ne ade e ba so no 75,000 mo papa ne chie mu sen na chie mo no so wato ba mo side no so 75,000 mo story wo ne sen me de satam na me ka se me ko school ntinem ni oba de me tifri me nuan mu mpanifo ano ne se emrofo bi ne bai se omo pe engo nti omo pe se omo ne bebe ye collaboration no mo produce ngo eko enom because me for obi ade keke enom de baba agreement say omo producing o akomom but as to years be ending years start say ne details of the agreement dey mean to me enchre ane this say no mo asase ne papa dia na mo pese mo je asase ne nye say yehu asase that is the land of our birth asase yehu ye to so no de wo no japade abusua japade ye papa mbo se waton a ontimi nton anya ne de ya asase we de tem bia wo nanim ye papa te ase no ye ne wo mo akoko ana de te ne se sa Steven Dogbe ye kana se ne bra ye fra no Robert Dogbe wo ye papa ne sofo ye papa wo no obesie no na oma hyeda de asoresem na oma ka onuma na ye mmerenti oma ka na hyada da no
Robert Dogbe no oh yo sofo no ono ni nua ni mienu na ye saa de o ma huso oluma na ye mbre nti ne sofo no me one time me call Robert no me ba krom ha no me call ne ho ne kokunto kwa me papa ma me tu me ka se ne sofo a etimi nko na me pa ne che o se ma ye no me papa nso no ti na ese mitie no di oluma tena ase kokopa sofo no che enye se misuro na na bi bat me papa se muti na ese mitie it ono no friend ne ho sofo no eno me de oluma ne fa se kwa no so ebra na wa ye mbre ya papa ti ase ame ho de untimi nya saa de we but ko ba se ye nyina no ye free krom ha ye nte ha biem oluma onye obi akeke obo brent wo hwe ye nyina obi a wo ha ba se japade ne ye busua japade enti ye ta ye nye ye nton aye so obi se wato Ghana mami tie oledi aso side of the oledi asase ya kan wase wo so de asase ya kan wase mi ni mu nya ne se miku ye ekwo na abusua de hye kronkron ne maame no yo hema enti mense no no de omo won sase pa di 1972 na master penny efe na na kwasi misa on de abo ageto no ofre me efre mi kum e de me ko ne maame efie ko ka chensa kosua me pese wo papa ne papa dama doctor ya mo ye kuafue de wo boa me bai no mo ye kua wo na me sereye na asase no so na ne wo fa no do so mi kum wo fa no do so ni nuama no do so chese busua ni nyina eye so adwuma me pese me sere busua no se omo free asase no so na me wakono asase foforo na kwaku fi so je mu abai onye ne ho mfa asase ni nya dwuma nya dwapade nuame ye ha de emepa na agidin na da chita asem to wo akonwa no ho a onye sika de aboa enam so papa se be ma de odi kan ya medi na chi so yenko a nyame so metin meboa no entimi kun efre ni nua pani efe papa set no mo nyina no yi won free asase so enti asase ne nye papa kwakwa wisi dia ono kwa de no so da na ye ne ofanom ni nua no mo nyina na de doso na ne ofa pani ne jema ne se onye because of royal stool like wo omfie ni nti ene dwuma no so de ye pa ye dua ba ne 72 yetin yetu no 84 ye san dua ne 84 ne yetu no 200 enti 2000 no the last one year that's why e wo hoyi ene aye dwuma na enti mi kun no o ka che me say akosua me pese me ja asase de menkrofo bi nam se ne sen ho kan yie na me nya wo kan de o ja ma won sen wo de che won wo ji won sika wo di si awa na no so me pese me di stu an wa e for some years bi na me ji sika na me de koya na me ka che kwaku ehu hia abaye dua ya do ho na abo ye nu de ko mbere kwa yetimi nya so 10 tons ese nkwala yin ye diska ye den enti ontwa so ohun se man fa adwan mo an wanka ho asem an kire me biem yemu yansa dakome wo ha 209 ena nkrofo no frame se maame ampofo an ho amisi minie ena ye kotena hall ho mama asem an se wukun se nkrata ekuta ye san na papa na nkrata ne mu asem ne sanya me nsan na mo ka chem se wukun agyae asase na ma ye se ye nhwe so for some years nam se years ben enom se years ne de papa na ntimi ankyere nam so wura enti wugidi se onipa baakofo betimi aye dwuma na amokohu ye no se da bi nam se afia den me ne memma ene ono ne mma ene enyina yakabom ne aye se adwapade na nasem nyina ne se owu a adwapade ye me ne memma de enti me akoso arejana de decision o si a mini hobby na ono nko anu wasi enkwala no so ni hobby no I will not sign it enti wo ka che papa no se wo yire si on sign na mo nyina no nyina embra na nka ye ne ye mani nyina mehia na yenye proper agreement beboa won na yenso beboa yen papa ne call ye no wa mabiem oni mi kun kohye kokom na oji phone na chese sika no o ka chem say wo di asas na mon for 750 million na say ko ku mesika yi wani bre na da che be haw meni mi kun konsu bebre nso wan fi mi na jasase no hwa na ekọ nanim kaka na mkeche man say mummia modi na monko papa no a ye fe ne Cries no ho na mo ne nkotona se ye kan de sawie na papa ne ntia se mpese obe ye de ne sika be man no wajai adwuma na maye no ye nso ye nyina ye ni ha me mani bi baabi ye nso me krekre kwa me ntia me firi akotena fosu me ne man ne wo ho enti ye jai achie bi na papa na fadwuma na ye te ya ne se otu gold o ye Galamsey abrante dogwe no ne Cries ne ye Galamsey wasase ne so ema mi kun na otiase ono ankasa kura de ko
advent manager hoko kache ne say what the assassin man so munye so adwuma kasa omuntu mu agudie enti nia omo ye no papa advent manager ne di woni mondo ba on kasa nkire won na omu njai ene no eno nso asem esiye na ni nyina mu ne say dogwani ye bakrom ha ye nkoni fie ye twam keke kura ye ne emeya woso bi abeteten no nya wo kan nyina ya tro sem adogo no eye tro no ankasa nim se eye tro na wodi a wo pese odi asem ye den eto ye nso na wo be chichi yen na wo kojeli yen na so kokunkum yen yo medwen ho amenti ase enti mesre IGP me panicho bebre sese ya medi 71 years menyi adonti misisi kura achia misisi ya me yankasa omrem na onkasa nche keda prosifo asama nkasa ya prosifo eni chebia prosifo e hye na ase ne se nia doko beka na omudi akire no omunyai ebra eno a mete se omunu abe mi fia fosu bai mi behu sampa o masati nu abe na me be ko stop wo eno om se meye case na se mankofom hode a na me be ne ko ha me ba ne mra no meye na no asem papa ye koya no madite mi be me ba o won kwala ofie waye ne bofot akofete a obe na obeche no omo che ni tum ye de ntuma kra koma no de fra no ho a omo se da omo mpene ma ne mfe ntuma mfra mo demu a besi nne se ye de ne kokote koyo nso ajeje ama ansa na omo apene ama ya grant ni bail ni omo ye ne buru ya dwene enti ase so yen mpe obia ne ntokwa se adwapade na papa na kasa owu a eye de ane de yen nyayi ma obia me pesa cat Peters na kasa otu yo te se eda wode asase ne ode obeka sha se mi ku alirisi ade na ma me ne kontokwa ka je so enipa boni ni evisa na asanke ye nyina na ehia na ye hu asam no na ye bibia ansa na ye de be ma ye de ma no enti wo ye kronfo me ne kon so ye kronfo pa na dachi bia mi kun bewu no adwapade ne ma ne nchembiem na bra no eni enti Cries Peters o tiasem ya o ntie ne yesa ma me na mokoto no se ni kun sese de wawu adwapade ne ono ne mma nyina adea enti oni kwan se oti so ye bo ho ban masem nyina me de se IGP no me da na se so ozo ne oni achi o ba na se miss masem ni se miss well free mu nansen ana me brothers no ma ye ma no call Steven ho me kra me ko bi say yen kwone ne nko kasa emfa ajapade no ye kwa ne ne kwotena ase no no ne yire ene ne ma menom ne e wo ho no ana ene ne kasa no no chen say obi befo aba na obi befo dua na chese obi so ni mu ansa na watimi afo ana ye say ne na obeka soro ho so obi na aso mu no afo na ntimi nsi dia obeka ho ti ene ne kasa ya na ye ne kra ne say efom ho no ensi ho biem enya wo de antesi ho na enum asama o kama ye tin say onje hwe mfiri ye papa oni ye papa ani hwe ye nti afuo no nka se oni ye wo bibi ye wo nti afuo na enya ne dia nti ma ye mfa afuo mu sem bi ama me ha no oni ye ni hwe ye wo afuo ni ti o kan ye na ye se yo ya te na efi na ekọ no ye betimi akọ afuo no akọ akọnu ye mpese e baba beto se wo afuo no mu ho ani ye sorry ne ba ewo ma na ode letter bre me say me de etuo ene se kan aba begina ne so wo stop abetretin se mbeku no to mba fra me e de me ko kede court edu ye na afi lawyer ne peja paper o bisa say me what man na ko treti de gbo se da bi afi de wa me treti no be ye me te no asem na omu bogu o manka ene efi ho bai ewo ma no san de paper bre me se makwa akodidi na tem akwa akowia na abe ena no se ko wie mu o chebi eno se ekwa kekan ya ankosi aga as say please for ne de onya di kan wo ho no mo de na asem de edibem na nansan ya me wo ho anu na me bra frɛ me se me wai na me se o me wo kwa ho chi ade no se kwa efom ho na omu nu abe no na kwa stop o se wa na me fa moto na pa mi jama de ame ye na me koe na abrante ba akọ mo frɛ na abrante ye Steven nua ana ne office na subi boy ba akọ esa se kwantana ha de obi enkonu to ko fa wo subi na ofa oba ba akọ so wo subi kan no be fa kwantana ni ba akọ
nti abefo kakaka nipa miensa ne onu baako ana ne oso amienu ana mde ka esi abenim ana abrante ni kitatuo ana mponko ne nantwie egu abenim bebree ti me kwa na me ka kire ni se na mponko ne nantwie de ombe da wo mafom ha no se ode omo be didie na ne bra Steven se ommedidi wa ha na me se na abe na onu na ye ne dia o se ane bra ne ma no order se omra menu na abe ma no na me se me free me kata me ni beti no mo de niema na gufom mo bia enu abe ni biem ti me ni om kasa sa na me gya ho no me sa ma de na me chinti me gya om ho ana me bae e ho na wa frɛ police station sa me bae fom ho no me de etuo ne se kan be gina me ma na omunu abe no Omo kita we. omo kita se kan ne yi no de ni tuo me oba be se de tuo abe gina om so se me ba be ku om wo ho enti anwa no ye call police station ma me buy na ye call ti me de nim se me kwa akoye me case me call ya ana mbi so oba ni se ese ma ba chro ma no asem o se Steven ye di kan ba ba chro na no asem ti na ofa na me se nipa me enu anya asem na watie ba ko de tie me de se ye den o se wa di kan achro ne de o se o mechi me na makowia na abe enti wanya achi me ne de nya de obe mama ko ampa wa mama ko no ma me da police station o loke me was cells ama me da ho ma de chi ewie ya 12 years sana omu yimi adanya Steven ni dogbe ne di kan aba ho abetro manum asem so mu ne di kan ko police station ho di ya o de o kwasa dan wanum asem de yentie kura ana ye hunya o patch nti yesre IGP say o mrem na we de wa mamu di a wa markets we mu na yen ayetu e na se efom ho ana se yekoto sa ne nkrofo ni bi wo ho no mo di a efo ni nyo mo di a enti ne ye de be ye o mo no e ho de ne ye ne omienu ne afese efi se ye de police station o mu ntie ya asem ye kwa ya asem kra de o mu nka paper no kra de ye mfa ne atwe o mu di kan list Steven dia paper ma di a ye de ye ntwiro enti se ye ko ne yekoto sani na ntwie na wo ho sani mponko na wo ho no ma ye beku wom ana nipadua no so ode wom bekọ obegbo omo pa no omo so ye mfa omo ho nche wom enti na ye case Steven no mo friends e bi o mra na mo tina se na mo ana me ka say ya friend ne na ya ko ni fie mprensa ye ma na ya ko wo so ye kromani enti ya papa sam so no ya papa no ni asase tem paper sem bia de a ontentena na Cries Peters na odi ani mo be fam ade fi ya panchen de ne nka oso ni papa ni hwe asam si a na sa ye de an ye gi a se ni sika mpo mo ye na de ma no ibi se ni fi krom ha ya oso ni papa ni hwe ye wa asase ye ka bibia wo mu ya yan mema no na ye di kan call na ho se ye ne ko ka so sem ye ne tena ase satan na me kra minim so called Cries Peters ono no yi Cries Peters number the mama say ye pede ya ye mfre Cries Peters we papa ye fi oba fi a na police afre ye say Steven abe case say ya betrete no ye no be kan me control man no asa won detain me for 5 hours obi a ne ko kase mo ani ti ye say ye nko ne fi e biem ti the next time kwa ye me ma no ye 16 in number e papa ye 18 2 afrim ya ka 16 ne ye e ma 9 me ma 9 say ya ka ma 8 me ma 8 enti ye ka se ma no nko e ma no ko mu nyina nko ma ma ko 5 ye ma me ne ye nua no ma no 4 na ya available e na omo call the next time ene ne ko kan omo so kan kwasa asem na o ka kire wo saa omo free wa na sign report to your sister odi o mani ene ye sign be che no enti na je se ono no onam krom kra na usia na odimnika de ko police station na ne na ye ko chebi commander ka kire ye se ebe ye kra nka krom ye mamu biem na ya benya sem ye ne ye kro na omo police ni hunu ayen o person hunu ayen se be ya ene ka de police ni ka kire ye sister say ye pass on dia ye nya every saving ho ne so be chichi ye sa na je se wo be chichi ye sa na ene nti na mo police authority no mo kasa asem na kire ye de ye japade ye ba police amose kom saving no ye sia no krom kra no abaye case obeya na mu di akiri na mabeche me susu se Steven no ne a police for no wapam bi o ma ye baako enti na yen ye koka hwe ya omuntie e na enipa mako dunsia ye ne ye ma ne ye yere no ye bro enipa wo ha
yɛntena hɔ sɛ wo nipa baako pɛ bɛfa yɛ japade enti yɛsra IGP sɛ sɛdeɛ kɛde police kyɛ bi ne asaman kɛse ɔmo yɛyɛn no yɛni kamafoɔ enti yɛsra ne sɛ ɔmɛka bi ma yɛn anyɛ sɛ yɛn nipa yi yɛbɛgyina abɔ yɛ japade ho ban efisɛ no ne deɛ yɛwɔ enti ɛno ne deɛ ɛbɛbɔ ho ban yɛsra IGP ɔnka bi ma yɛn ɔmrɛm nipa mɛɛma no ebi abɔdam ɛma akora ebi kyɛn mɛɛma no nti sɛ wa mɛmu na abɔdamfoɔ no sɔre dia ne ɔmbɛte wɔ mɛmu na ɛnyɛ papa because yɛnyɛ nipa baako ɛsono bi ana yɛ n'adwen yɛda mase paa